Asantumasi TV. Yes, so. So the ground, ever public tribunal, say a year, the man and animal papa, now unity for. You're attaching in a 2 for brim pound. Now, never penny pound, and then I know what also like Fisipa, and Madame Bruasaya Nkwanta Manhene, Sama Hene, Madama, Yura, Santin or Pemsua, one new and one, my men, as I say, man, and upgrade we had Motosomiansa, and yes, Santimania, a year you run a Bapra Copper, any Nkwanta Manhene. You run to Tono, as Santa Mamma near Mania Quaso, a year Nelsuman Quine, ever born one every 1 man now coming and when you so for Namania said, a year and I watch it from one. What also means a chair was in for my open so on the back. I don't want to do to a quack, a Mamma Quaso, and the Nasia drum, a Cobopim Swaman here, a brilliant down of him, so she said, now coming here, and when you're so funny and I know my own day and contact this when you're successful, say, and not any die, young Benny, a year on one neighbor.
echia watini mpom na Boakye Tromo otoso miensa ne ba na wache da no eno mu ne egusu a yedie efrisa asante hene nko a wo hene bia ni Ghana haka asante hene ho asante wade oye wo premso ba akopɛ dia ne nasisi krare ne brare so no tisika dwako fi so ono ne ba ni mpon enenne yedi na wache den sinananom nyina frɛchi ni abencheye aba eba ni aba bephwe ni yedi ono ane ba na wache den nunti ena ya mia me papa wosaye mi wura efrise ye wura chekere hino otumfo brempon na wo kwa agema Boakye a wotoso mienu na chia me ne me ena papa ni mpon eso ne na wo bo nyini krare wosaye wo man ne sa man ne enti me sum awura no mienu because abu ebru mi wura so ne chekere dia ena mi wura prekope enti aya da man ma na man hene ne na man ma amusa man hene ne to adam ebru dase ebru ya from na nadu jamfi kuma nyina mpem chiamia mi so wo wiase na me no mama mra ne amane so a mi su afra santimam tita chekere hene kwa no obi otumfo abrempon na wako agema Boakye hopia o Bedi ede nana oboni nkrewi ya mtoso nine e principal ehene ne me ya so na me Duayaw Nkwanta Manhene nana mbada Roma edi ache banya 25 years ewo akonwane so nyano 2nd April 1998 ana me di akonwa no the 2nd April ya dwamu ya ana me nya 25 years ishia bida beto nana Boakye Tromo oto miensa ya sante ne ba depenso ana mbedi akonwa tuweni de edikan ishia bi sada Ana ro ba dia ne wahu na dia ne wasua ka wahini ho in fact mi sua bibi every sante ma abra oko ekura no enti we ba ye no ya de fatu bebre toto ho dia gia kwankyere so every nananum so ma dia ni mukan ya o ma hunu sa na ma bi pen ena de toto ne ma yi esanity ada re beda asibi esme de ma bebre ma sibi ada ro ma wudi enu dible Boakye fem nanama ko so hema nanama na wata ko nyaso fie sen endu baby a endu be ma fe na me wiawia na wada ro ma orene bichi aboyi wo hia bi dodo amprensai ana wo hia hwrebi oh mpa pe dia konwa penti me hia bebre ifa you fenti me hia bebre ese sisi no sisi amasi sano memo kakra sisi ano no ma ko ya fa kama pa ai ma da sipi abusia nananom atrankonwa ene ye no mu edi nkomo a wo ka brichi asie we na abo ehonsem nananom akabi yeguso Asantemaso TV ye nananom atwe nkomo de bia be kam ho abusa fo oyima ho fe asantefo si tuntum se wio ne ho fe papa o he da nyini babunu se ne yepe nananom ti se ya eboa emom kire emofra no ade ye fi se ya na dodo no asuro mpanimfo pa no we di aketesi apa amrosa nana hima adawa makwa baba Asantemaso TV so Namas na ba jo wudin enu di Ibrahim na wudi akonwa eba to ya fra me nana akua kone dwomo otosumienu susanso hema nana akonwa na dwalo pa o me da se eburu nana wudi akonwa mfie beseni ndi akonwa emfie enan ni enkwanhia bi ti se de mpanimfo ka se wo we na bi ana brichi aboyi wo hia bi pen mashia ebipe em say we ne de etoso miensa mahunu bedi akonwa bibi base ya nananom ya na mo hoya mo dan aya na ewo mu se opanyini ato yani ani abre ya to abese no nanso aya esan ya ho a kire se e ma yehu yamamre ene yamanne ene ye mabunu bebre aye abefo a yafa kwasi broni amamre ama ye to ye nom de na gu nti e ba se ya
ama yesua ne ma foforo bebre ama yehu ye ntete nananom de omudi gyaye a wasa ye nso ye hwe ne atoa so eno nso ma ye nom a ape na ye so ye tietia nananom a wadi kan ekono so anamo so yehu na yesua na ye hyemu ken na sɛ de nkyiri ma so enye dan enyira ana daruma oba ye bragro otu hu anamo kakra ana waka hu asem maka ho asem bebre ama eye kana mfie mienu etwa mu eye ye wura ye nuaba Frida Prempe adaroma oso suso anso asene ema ye girl child ema bunu e wo ho ene suso anso kuronua ema menua adroba enso asomu a ono su kuta mu a ye bragro edema emabunu a ewo ho nso yegusoso sade ene sade ye mabunu no bi wo kura sabi obehu sa obebu ne nsakura na sabi wa hunu be ma dada enti ye fefa school mu ensori mu e kasa kire wo mo sade be ya se sabi bragro no kura ne ye ntim nkasa choma ye de wo mo betena fie ne ya chechiro mo kwantene no no sade be ya emma so benya dibre ewa abamu ene ahenie mu fi se basa emama ye emobo bebre be ma de sabi oya wo sa wi a wono de okonu suku ye se sabi akokọ ba atan ono kura ne ba be ma de won fa ba enti se ye enti mi anya wo sa ne wa anya ntete ye so na afre ho koye mpre wanyi nsema eye ohaw bebre ne amane enti ye guso ne nsori ne school ene eye fiefie mo so ye tete nkura ne se de be ya se bragro no kura na ofere se ye be ye wona ye be ma omo ntete ye na omo so etimi akọ animu ama emma so enya tumi e wa amamu ene ahindi nana wanu hwam da se eburu nana Asantemaso TV da se yenso ye hye obo se brebi abebra grobi anton safre ye ba family wi ase nyina hunu so me da mo asepa nyame nka mo and I so strada and that's wrong. Say ye fansuma ho. Nikuro and your ma when the church no to say Madam Kate, Nikuru was here.
Oye bata mubia bia o abadaye emubia o ti obi ni o person say obedi nokure ompo obi a oye basa basa o twan kontompo o kan nokure bibia we ade kan nokure kire no obegye atum so na se emua bi wo ho so de bo a o de bo ana se kwankyere bi so wo ho a o de be kire ntina na de meka se midi ni ho adanse a adaje be boye we na na preko pa bibia mu na otufo so ahinie mu futuo o kire ya ahinie no kwa efa so ene mpanyifo hia kwa efa so ne amansan hia bibia be se bia no awe o kire nwa ke fise odi akonya na che mfia aduonum ne aduonum sia enye adeketoa ti o kire bibia mu ama yehu se amamuo anase se ne ahinsie ne ahinie esitie ni na ko bia wadawma wankasa ede na wasua firi na ho e wo bra na kwakura yi die na afa ne ho a wo de bebo bra to ahinie so nya me fa firi na ho ne nokuredie
ɛwɔ sɛ uyi yiw ɛna meka ɔmpɛ dirim ɔmpɛ nkontompo timi nea mafa afiri nana ho ne sɛ wone nipa bi ahyia a kanokora kyerɛ nipa no ɛni hɔ a ɛni hɔ ɛna mfomsoɔ bi so na abɛyɛ agye mfomsoɔ tum ɔno ne deɛ no ebia bi na abɛfom a ogye tum na aka sɛ nana sɛ nti na ɛbaa sa no ansɛ ɔsɛ ɛnyɛ saa bio nti nea mafa afiri ho sɛ bere biara nipa bi a wɔ hɔ a obɛwiyam fitaa bɛmo a nokora ada adi wode nokora no ɛyɛ adwuma a biribiara asi yie bisɛ nana na ɔpɛ nokorɛ sɛdeɛ wosi bɔ nana di ka n'asɛm yi nana wada ho ɛnɛ na wotwe dɛ ɛdɔm a yɛhunu yi na susu ne saa anaagye mo nsɛm agye yɛ nsɛm deɛ nti a meka saa no na yɛnsusu sɛ ɛbɛyɛ sei bisɛ na yɛnhunu bi da me yɛwo me a meba asase so ɛkɔ mfie aduɔso ni menhunu bi da ɛnɛ ne da a yɛhu bi sɛ yɛ nana bi sɛbe wɔkɔ akura ɛwɔ akonnwa no so akyɛ paa nti yɛhu bi nti yɛyɛ nyinaa ne yɛn no ayɛ sɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛnya suahunu bi ada afiri mu nti nna dwumadie yi sɛ ɔhwɛ dɔm apue so hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa nkonnwa kora ɛfa a yɛfa yɛ sɛ yɛda ɔso no nam sɛ ɔmmɛmfa bi na yɛnim ampa so wɔn sɛ aba mu afei wie ne yɛpɛ nkonnwa kora ade asom ahɔhoɔ nti agye yɛ nsɛm mpa yɛ a yɛbɔ no sɛ da a yɛbɛyɛ dɔte yie no yɛbɛtumi ahyɛ nneɛma yie na anyie nsɛm biribi a bɛyɛ biara no ɛwɔ sɛ ɛnyɛ backup ɛwɔ hɔ na atumi aboa yɛ ɛnyɛ saa dɔte yie no sɛnam si hu no yɛgoro ho a ɛbɛgye yɛ nsɛm na ɔwɔ adɔfoɔ papaapa fa Ghana ha paa ahemfo asabi wadi wɔn asɛm a wɔbu wɔn bem ɛne wɔn de ankɔ yie so otu wɔn fo nkɔla a wɔkyerɛ wɔn adeɛ nom ne ade sɛ na wɔti hyɛni nipa ndɔɔso ɔkɔ nkuro bebree so ti yɛsɛ yɛtie gum paa ne yɛyivati nipa a nokɔ asɛm ni yɛanye dɛ ho dɔte yie no mu a ɛbɛgye yɛ nsɛm na menim yie sɛ twɛ di ampɔn ne nananom nti yɛbɛtim ayɛ so so ɔpem sɛ ɔsɛ tu ne nsoro so naateɛ yi ne bɛ ɔtɔ so mmienu na afiri mu ɛdeɛ na wɔka kyerɛ wo wura deɛ ɛka kyerɛ wura ne sɛ onyaa yɛ fi sɛ ɛyɛ dɛn a ne mma ɛne nkwanta ɛno nti ɛyɛ dɛn a yɛbɛnya ne ba de abɛsia na mu de na akɔ akɔkyerɛ no na onyaa yɛn sɛ ogyaa yɛn a yɛbɛtɔ ape yɛn nso so yɛnyaa n'akyiri so die so da nokwasɛm pa mu no fi sɛ ɔyɛ yɛwura prɛko pɛ deɛ ɔbɛka biara so so yɛfa fi sɛ yɛkɔ a ɔtu yɛfo wɔde biribiara abusua no monhwɛ abusua no momma abusua no ɛnyim kɛse biribi abusua no bɛka no momfa momma yɛyɛ hena yɛdie no yɛmfa nkɔforo abusua no ɛntena wɔmmɔ so na mmom yɛhwɛ abusua no a yɛdi akonnwa no sɛne ɛbɛyɛ a wɔn bɛdi kan ne yɛyɛ dɛ yɛdi wɔn akyi fi sɛ wɔn na afrɛ yɛn ɛne yɛboa wɔn yɛyɛ nkosa a wɔn ho na mmom yɛbɛdi wɔn akyi anam biara mu nti yɛde anim yie sɛ otumfoɔ deɛ yɛwura no yɛnya n'akyiri die so da Tiao, ɔyɛ yɛbɛda ase pii wɔ Asantema so TV sɛ wɔsɛ wo brɛ ɛda ase paa ɛduru hɔ a ɛkyerɛ ɛbɛyɛ nkyɛkyerɛ so mo nsa sɔ yɛ asene na mo mɛkɔva ma yɛ na ɛduru dɔte yie no so a mommra kyerɛ bɛ amansa nyinaa bɛhu sɛ yɛwura no yɛgya no kɔ yie abusua ankɔbea ɛwɔ Duayaw Nkwanta ɛna ɛne no ɛbɔ nkɔmɔ a ɔka nana abakwasɛm ɛne ayie no ɛnhyehyɛeɛ ɛne mpo na ɔtwe da yi sɛ agye wɔ mu sɛ anokorɛ yɛne yɛba yɛ nyinaa no yɛhu sɛ ade no agye nsɛmu ampa kɔsi sɛ nana aka nokorɛ sɛ ɔmu nyɛ bi da ɔmu nhyia bi da na nna wohwɛ dɔm a apia ha ɛkyerɛ sɛ ampa nana wɔwɔ dɔm na ne dɔte yie deɛ ɛne ampaeɛ a ɛbɛdwa ɔbɔba sempere mu ni yɛwɔ ha ɔkyerɛ ɔdomfoɔ yɛ adom a yɛbɛsɛ ahyia deɛ aka bi ahwɛfoɔ yɛde bɛka mo ho subscribe channel no hyɛ na wo nua bi hu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ dua Yeah.